Don't go aba pa ho sima aduo no mo fa nche ye so yi Ebola Yenina ye tie sompa mo ase ye koya sendie ni so ebreti ayepa Case number 1 Asana Ali or a complainant Mariama Al-Hassan onu so ye complainant wo mu nyina otafo wan wo mu bɔ ne kwadu okay in court ma salamu alaikum Wa alaikum salam. na ho te say No ya. wo ba ye show iso e wo Bible Quran e bi focus ya kasa prekushina apuni bodu apede o pede he mi kura Quran Nukuta Quran. sa sama me be kan Sa sama mi be. no kure trodo Nukure tro. mi ni tro Min di tro. Allah boa me Allah. order ma sama na aba Pacho asama ba mi nua odi mechi miensa. Na wonu no ma. oye bema Awe be ma wonu edi mechi miensa. Na iri ni wonu no won kwala 5. oni ni Ali ledai Dabi. okay Alasa. Alasa Wonu no won kwala 6 ba kwa aka bibi aka 5. no Wonu na ehwe kwala no. Ana emire bi o no ma na ebeti se ono Ali dada no. Oto dan wo mi nua no. Enti yeti ye na ye case kobusa no. Wase ampa wato ana me ka chance woni me se o nkwala Yenina ye tie sompa woni ni na de unua na okoton da na osua won so we penim na dan na oton na obi antim na ni patimi nso ye ni aburu san ba kunu na nyo na yere na ti dan no ne yere no wono ma me aba kokora o Abrewa. nto o ye tibe o kohwe o ma me no enti na ne yere ni ntini nche ene wa fa ne yere chi aton abronsan woto na da edan no ba kunu boy ni to adan kura ba ko ad ba ko ni etimi ton dan eno obi anko Eye store dan ana edan ana yeti ye na ekobusa ne si Ali ledai Ali dada misi Ali dada adenti na woto dan no woni misa na alasa sitie wan ka kwala ni nyini ba ye beji dan na afiri won chen wan kasa enti na sai ka krebe ko mfie mienu na me ba be ma me sister ba woni Ali dada ne tibe ena waka kira me sei ma woni mi sei Ali dada sato dan wo fitie no mu biu be bia ye won ena mi sei nya no kure enti mi ko busa alasa wo sei nya no kure enti me wo mu na me ba no anaju be 10 mada ena wo ye me nya call me fae adan ya pie na be hwa Ali dada na ti alasa nchen ne dan no me nua na epie abonten wote ne nchen Abraham maka kira wo se ensan ben ni biom na wo ba beto na de wo bra no se wo modam won bodam na ni da ho ne ni da ho nti oye pani so enti de oye bia wonim enti ene sei enti woto ba ko no mika ya kasa kira no se man nsan to dan ho no bio no we ni ya beje e wo bro no be so dan no tafo Ali le da no no adi adwuma woto to condemn e dan no na wo so no e da TV so yi ena ma unua no no so ye di adwuma wono wanya bibia sa wo hyehye na ni we de nya sika sisi dan ya papa na cha sadan kura nya ne dia anya ya papa no na ye ba pani ana da bi ba peni aka bibi na ni we de nya nkrata wo tonton sa pipa ya wono mo kwa ye biu eni Ali la te o je ye criminal ana wa asa ko to biom enti mi pi abontena no pa na me friend say Ali wo kura me hwehwe obra ana wo se me ana me se wo ye fie ni ma papa me kwete na fie na me kwadi gya wa ma anyumbre tama me dware me kwakwa na no se wo pi o se ma wo frɛ me a anyumbre na me kwa e friend na mante me aba no pa no afie na me ba na me se Ali me pa cho mate se wo sa to dan wala sa se obi fie ni etimi yi dan wo mu ton enti me ka kira wo se bibi kura enya no kura na wo sa ba wo nche bi o kasa me nto ba ko ya me to e kura dan kasa ena wo sa to bi wo to no san ene de me ntimi nkyere she ka wo se wo ntimi nkyere ena me se dan ye beji na de wo be ko san kyere fa wono mo ntimi nya bibia wono mo ntimi nya bibia na me se sa
ye beji kra na ma we kra ma wa mo wa eden kra ta kura na wo se dan ye ne dia no mu fie wo ntime me no tu ali letter no betimi aba ho se dan ye ne dia yo enti me no mu nyu so ngu kra bem na mu fefesi no edan no 3 days and bari magana enti edan no sa papa bi wo mu the master me I am coach ma efie no so din wuram se obi ani ho pia sa wetimi awuram aba ba paper wo papa no ha ho papa no a wote dan mu tenant mu na tenant ono ofie ni prekrata enenda safua edan na scan asa wotimi abeji safua no nsem bi se ana me ho me krati wotimi abeji safua no enti ya to dan papa na to na se ala se edan no umfa ma na umfa boy ni sika mfa ma no wasi boy na aba abeji safua na se edan no wotimi abeji safua enti na no yokoye brai yes sister kuno mi kwa kobo na amane so one friend nkan kire no akwa da wono mo enti opese o kire se alansa ne mfa de oton dada ma no system million one fa no mfa de ka wa hanya na wa to wonya won fa nyei na won fa nya obi fie no ye dan kura to ama no agire tafo mi hu bi ti bi da ali dada bia woto atona ma dada no system million wo kire se mi ne mfa no na ba ko na woto afitie no no ba ko so den no enti won fa de wo soro no na won fa ne mienu no nka bo na wonya chimba wo ne toilet na edwaye wo enti na nim na mema sister boy bit me dem na wo bu dan no wo bu dan na se me de ma wo si wo bu na na se mabu no wonni fie bia wa ase 3 days me do ma yesalla wo machi meti bang ai prosifo de de ya me mo ani boy ya be complain se wo bu ne dan na so wo dan onu wo bu no ne dan krata e kura na e kire se ne dan ni fie no de kire prosifo ento ono mo chi me na panto kona nche me ko so wo pia me se wono na me ko ma dwana na me dwana akwan ma kum ni oba bere what so dwane akwan moro market ana ono mo de me ko ya de me ko you osoma de yi wudu ko ya de me ko sham 3 days me do fam say na mi so aduana ya do to dem 3 days 3 days madam na me da dem o sell ya de aduana ba say wono mo moro market wono mo hu me kura ana si ya de ni bone be na maye makum ni pa na wudi me abatum 3 days mi ma froni chasere me si pode be na naka oba siremuni ba otetafo de na ne emre de otetafo na ni nyemre madam nso na me hwegu ye na afo me ho ne me panty ne me nika na me sada nso no sa ma de ya chi na na uma wai me ba no watachima na oba police ni ba ko beji na epunu na ani na unim se oba na watachima no wote ya na wa fresh ya di ni na adi ni na tem papa pe na me so uni chance wo fili na so ube hu papa pe mu do ya de o ya ba akatasia wo ma me say ni te say me ya chi na atuma e be ya wo de ansa na Friday onu ma me bail boy ni ba charge ya de boy ni say wono mo se ma ba be bupunu no boy ni wo fie me fie ana me say ani aside ana wono mo yi ma alasan sene dia sawe ma mi wu a ye chama ye mpeni fo che ya chama ye eti alasan no ne dia na waton me bo ne dia ni bi eni sasem bia ni wo because wo more dam so ye no wabodam wo ye yale fo ya dia onim dia wo ye dia ye be ka se na dwen na ho na be ma onim dia wo ye sawe nim no na dan ni so obi a obi no wi a eno nche so wabodam won tin to manwi na ni da ho ena mo kasa no si emu ni hanu bebra tonton o mo de eti sade no se ye de ma no se wodie ni na waton de ma eni asem ni ho se ni na kwala 5 ene na ehwa kwala na so onim se o ma no akoton eye na wo de aye de ama wo san wo akoton de eno de gina me de no kra de be ya adwuma ebu nua no ena wo ye bufu alasan wo ye bufu ye ka se nipa ye bufu a wo ye bufu sana ne ye wanwe ni ma wonim de e ba no so a onyanti na mo na ato no na wono ene ne yiri go pesikai na omuntu akwa nipa kronika no mo nyeda se dan na mabu a me se me de mare hai ba ko nso da wono mo ye mfa ne sika ene dan de a ene onifo bia mu gidi se ye de man se ne japa ne sika 100 million e fa ne sika man e dan ne ba ko da wa ye de ama hai ba ko nso ye de Hello.
Ejala asa. Madam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nete say. Sasa na mami hasi. Wuni mami e friend Hassan Ali. My sister no. Yo, odi asem bia bedan me waba me ho ni medi nkomo se. Edan ya wo mami de ama wato ni nyina wo manso ho. Na ada na wo yesa. Enya ni nyina na masa. Wato say. Dano, ni papa de mai wa alfama nkwada no. Na de ne so wato ni nyina ama no ne beden wa ma obi de ama nkwada no. Ebi enya ni nyina na be to de ma. Akona be to ma na nu hoso. Ba ko pen wato wa ma no. Ne. Na fe o msi yeso so obeji ba ko so e woda efitia ni mu no e. Efitia no so na oba na woso ba ko. Wo se no so pe ba ko. No so pe ba ko. Akono ni to aso ni ahwan de na me se. Na no so wato wa ma no. Debi ba ko no so ba ko na me to ma no. Se so far Ejala asa dan dodo asen wato ama Ali leda. Ali leda me di ka to. Amedi e buruma. Eh. Wọ́n sẹ́ ẹ̀dan no a wọ́n ka ho asẹ̀mú ẹ̀yẹ efie ejapade ẹ̀yẹ wọ́n maame no wọ́n ma wofo dia ẹ̀na do yẹ de ama wọ́n dia obi a wọ́n hyẹ nenso so no bra no e wọ́n dia ẹ̀na ẹ̀mẹ́ nso wọ́n dia nenso so no ejapade dia sebe se obi etiase no wọ́ka asem to wọ́n mo a ya na mprebebre no ya na yeta edi so wasema wobia entone efie odan na se efie no na wo mfa ento no na so fama me sebe abrante na ya woto efie no ye obufo pa in the sense say a dying 60 million na wo de a dying ma enfie mienu advance kura so bitimi je 60 million na wo to a dying afebo one cent man 1 million wo bu sika no to ena wo dia ma no so sebi o minim ne ha no wo de to adwani di 30 friends Ghana cedis 50 Ghana cedis entu ya kwampo enu sika na ya akwa no eka no eya sisie wo hu ne shortcomings bi wo hu se bibi wo no mo a ha abrante no sebi ohia ya ena ha no enti no ye ne sa ede ma no sebi obenya dan but yan kan che ma na ya oto dan se Ali leda eya kro no dia version was Ali leda no ba bi kro obi ba ko pen cause we nya eye nsemu edi kan eya kro no boko to obi fie dan kora etua no 53 wa me eja yenko the author and was your friend is Ali leda me pabunche wo enti sen kam ya bua ngoma eso edwa ngoma mi busa wo se me santini na me ba yes ade no fie wa enti ima ka mo bepene mi busa wa sem ale no de mo pene na de o ma pene ali da wo se hwan no pa che otin tafo otifie wo abi asem amu kan die asem o de madam jai asem kan enye asem kitwa saa o esese ni fo bam na ye frɛ ali dada no de himi Ali leda wono no wan tueska no bob 50 ene na minu ya bayi kase ohun se bra no ene ma nko yie saa nanso yemfa obi haw mani enya no bonisa enti munsabe kan enti mama mani nya den na wase ya se wunu aba na tom 3 days oba in fact police fo bi nso ya na mama ye mu duebo enti de bia nsampa ye kafa mu hi ebinum nyama ni skari ebinum enti pa na ekoso enti ene kra de achem ye fra won afumfam down police so mu wu yes age a on de ko enti na wo yesa se ohun moblo ni mobo a obehunu mo wo de na wuwie no ase akoye alakubadu a kire hwan enna na mibusa se nka me pa na me be po sa fie na kedi asem na kebesi on wani ma bi o hwa ya na mususo so dodo
Yesu ye nyina ye nipa baako. Enti mo ka se miniani na se ni wabu mo kwasia pa wia kete. Na de mpesa me ka the American say mama asem wa mama foforo me dodo. But the American say anida so. Mami ye betimi atu omufo. Omo dan wo mebreze omo nton. You dan free. You dan free as that akure kire say wona na beja ofie no. Fada ni si so. Ekwese asem ni nsem hunu bia na ebi di kire enipa. Maladi, me si elin la da so wan no. Ontia woni ni awose e ka no kire kire. Why assembly maya? We di Wanu people. kana jo so be ko ba so le ni volunteer. Dia wa ye chronisem e ya wudie e ya sisem. Maladi, wa gina hunu se papa na adwene wo form. Why yalefo wanum wi asei entimetima dede na jade na firi nsem wo mo de dana ha mu ni wo mani sesie no maladi da se dan ye maame ne papa de gyaye me de da mponum mitimi yi ba kusi wo se me to am ohini ni no ohini ni so ato na bre bi du na me se abusua nyina se ye geda na ohini ni de eye edan ne fane yo ejali la dai ba bia wo bia tafo ayin bronum tafo o tafo zongo ali 45 former assembly man what the room honorable adia wo ye no hwede ye ye nya onabro ye nyi honorable ne free so we ye chrono sam 50 cities adia se funi se mu no what in zongo malady na me minim se papa ya asa ene no kre kan so asa malady ene nipa mpe no kre empadifo wo ho enam so otimi to ataya mo num binti o mo se kire ne kan jense adia o ne kwase asa ko na obi atu afiri mu no nese meto a me de abrosana meto ye no by soro de no na me de abaji we nese makambom ai ne chembe ho maladi nese opa so awasan sibiasi so nese wanya dai be sensia o senum chembe ho maladi sankwase ase mo na de obi fie eya se mami woni ni nuanom ya akwan so mu ton eti yi wo dan ya woni ba bia wo de edan ni fa wo enkata so ye asase no nkata mami mo mo ne wo eti say system we enya system we no maladi mami mra process for bi so mami mra process for bolo market ya me si process for mo de mo pa ni say ye babo mo din wa fidie so na niam e koso ye molo market police station maladi ebi ya adwuma ho na bi so say adwuma no kwase mpani we aba be ka kire mo say me dai wo buani wasifie mo ko ya dan wo se ya buani no ne die na dam usu wu tofia firi ni ni ono so wampene wode dane ma anu abuani a na mu ni hwe ya discanti na mu di a kire se me ba beche abeche ma me ba pani mala 3 days eyo me de se ma mi so abodua enna ni dua ne ne enna ni kira e bia wa modua maladi wudi nsuo bai omo jo be na yanyi scan 4.5 Radi Yankopo, Malady. Molo police station. Molo market. Police station. Mami penny, Mamia Bessiriwa. Pay na yanyi scan. 4.5. And Yadino. IDPTA. Where the Nya Kumase. And found concrete. No mutiese prosophobi. A Jumo Muyo Promano. Molo market. Police station. Akwasiaba kwa Montagi AGP. Molo market. Police station. Montagi AGP. Yasi a be obi a Yaniska. Nansu Mami say. A branch of Mia Batin so abundant Danny. Edan mi ami de me wudi mi fie ei maladi ene gane ye nyina ye kra me de me wudi mi fie mbapa no ene me ma mo asifie na me wo me dampon na maladi mi tim me se me aton am obi ama nei maladi oh ya de black and white colored na kwaje black and white gana niam nkoye empanifo bi nsore asem we se maladi entwa ne ntwatena ene na ye di soldier for na ekọ eye molo market ne ba bia fie ni woni nyina maladi me da asepi me da ase mjafo enkomotew eye nana prempe okoji abo eduhene executive director consumer protection agency mediation and arbitration wo be kasafa ekwan a efa so ne de diapers a enye papa ebe o manim ne hunsunsanso na we de agya we ye fu 1 hour program and I must say 10 minutes. And I so the time so ya may you free. Because I'm chile here full 1 hour segments. Me actually 10 minutes yasem. 80 we are 2-5 no time was young quay. Yo, mamma was Namanda was for Swati. Na ene ya mano adversary any brassem. Said the kind of free consumer protection agency. Sompa FM. 1 year ago na you say diapers bia ye dia bedroom standard in ESA
afi na ma bebre nso efre yen boy amane ese so mo use sa diapers na omma asiansia gu mo ho ne ade nti ye investigations e kuma se ye tamale sunyane se we also Accra 5 regions and ye investigation ye you must say some particular type of diapers be wo na eno na massa problems no nti ye ko dan FDA nyame adom FDA so edi akire e ma ye 1 million esi so 1 million diapers any Pajo mi amike so 1 million diapers 1 million diapers any year ya hye nyina na afei masi Ashanti region so a ye ba be bon ka ye na afei next week no so no enforcement fa ba ne yi ni nyina nti asem na aba ne de e asem a enya pa I will say your magana ni mo madwuma ni FDA for the no bene wo okay because we ni ko be ka say o mo madwuma yeah de bibia fa consumer ho bibia obedi ubenum ni ade no say yenya complaint a yenya investigations FDA and the authority to implement na ye de say yehwehwem ni yehu a authority na ye ne ye adwuma say NC and the command FDA GS and the command and the paint so de the command mo so no me adwuma nti na de ne de e diapers na nyama diapers no e yehu ni say sakwara de ye fa so ye di nya akwara na be bread na at the end of the day be fast walk just one city diapers enye diapers edro kra bi nim ye ko yiyi wo bola so e wo China production na ye be ka ase no ye ko yiyi nim na ga na ni de gu na mu de abase o de abehye no mu de gu ba bi a ye titi aso na diapers so na the production ye kra na eni se e ka nipa e from production to packaging ye fe factor eni se bem because infection kakra be ma na malaria Obeko hospital na akwara wanya 6 months. Wo nyina nso te platform so ya ekwasore. Akwara wanya 6 months. Odimhwe. Na wanya infection on the private part because when you see that part, you see you know afọ na edro nim nti na ama edro. Na panyi kra. Sa de efo eja. Wo pedi efu be wo pedi abri bebre so de apro. Eti ade efo. Sa be me hagisi wo ho a. Me nsa ho nkotare foforo. Enso eja nsa tie nyina anye pe. Ti wo hia kro yala. Ma se pro ekwajo so de anopa boboto hui ene ehu de ehu enti but ankwara no hia on to me nkasa me no no say kasa man nti say kasa ohia nti because akwara no ye bibia wa wo ba 9 months wa ko to na say because of one city nti obema na ankwara no kra no bi wo ho a omuhia sa te bi ye pa wo so question mu kra obehu papa no wo de he ase papa keke ene ye dia te wei ayeto Hey! Ye nyina ye kwa sori. We. Ye kwa masrachi. Nti nfio ti na ye amajon so a eye acidic. Na ebefo wabo we abakwara so ona. But no be sori no. Na fa ne tu hu nyina. Edro bibia nim eye paper keke. E na be yo ko fa ne kwa no so kwa na ye ha ya adwen. Wo ko China na ye to agu no. Wo ko fa free that's nim. No ma package go container na container do omo hye ne ti sei omo wura ma be hwe go fom na omo de asese rubber mu sei na omo de abegina dwa so omo ton e terrible ti mi ami ko tobi no e de na mde be hu se we ye ya na nye because untumi nkote ho e wo nipa na wo ton ko bi mu emu ni ye ko enti na e to de bia Ghana fo ye katakata ma so de ye no mu me ye hu because me ko to no me to me nkote bi ya ma me no wi napkin yes kama enti wo ga sa de obe hu se obe ko FDA asonte e bo hu kama now mani ye test and be samples see ano FDA say open diaper samples akopato sample mani pan testing we you very big test feel and use enti so what test and now feel say enya enye memmo hu kokokra emfa kokokra say ya nkola 2.5 million ene ye wo Ghana ha ne o na say ye nyina ya mwa na nkore ye omu ntimi ka say ya na we dey akọ treatment ma afede ne hoto no na ba we o dey hwe we you can't even sleep what me ne na we nye se broni akola o bibi ni pa e na ne to ada ni broni ni sa say acid na afa to na antimi edro nim na wo dey abọ ne sa se na no ni da bi o dey bebo da bi onu so nim ye ntia makora no ona ana onye yi just we do hospital market say o diaper na o use do enye hwe bibi ani me nyaka wo use ntuma agono kra better ni o betinye yi pu na wasi na asema aba ni asem kese this week ye kumase nyame adoma next week enforcement be baba ye try say be yi bebre market bebre na so wo ho a na sisi abro mutumi ni omo ye ne say ni ban be license say o pese okofa diaper ba
no kwa no de every day na boso na fe ni oba ko fa no no afa bola so de no de ahyehyem no de eti ni pe prisika saa ye de kwai greed oh yeah na ni ti mo de yo no be ye na ni nua ebese emfa no ebe emfa no ono de ni ohia ne se ne bottom aye but at the end of the day o ma me be use bi o be use bi e kan bi ba e de hospital mo so ba ko tia bi ntenye ni papa ko asem ene ye nyina ya se de se o se ye bonkola ne ho ban na ko ha mo se de o mo kom eja prempe ye da se mo di number bi tu ensem hu na ekoso obi ho betimi afre no so report FDA for line and Consumer Protection Agency forces offer 05 and National Environmental Protection Agency EPA o mo so ya o mo meboa na mantem all night na jono so mo di kaya do eh na no mi kwa so mo anka mi ko wura so le kwa so de dem bi say wa kwa chi ni nyina ye hu adwuma ye hu a o de complain ba ye ba investigation na mo asate normal na obebetimi afre 0546 944-877. Offer Consumer Protection Agency. Baby, that penny be a yes, and I say, Obi Crock of people, you contain them. Nina papa, police for Mankrofona or my iti. Yeah, you better sick, Nafi. Yes, number 2. A queer sapon. Wabani quantum crosolo. I know fraud, Wabetiatomu, Chronoma Francho, and Waba, Wabetiatomu. Antioquia, me pacho berenim. Ne mic ni zero. Me pacho ba show is why o Bible Quran. E be focus ya kasa prekushina apu ni bodu apede yi. Ene da opeja. Focus bodi ye me. Akuya sapon. Kura Bible ma me ma no so. Bible. Sasa mo me be kan. No kure. Mi ni tro. Unyame boa me ansa ne yebe kasemi ye maami bi wa America o hwe pa na eja King George o so wo send sika abre obi dia ye dwuma ma no $600 and we ye mistake ene ko si fun bi so wa frɛ nipa na sika na kodi no na nipa ne sa ono de no expect sika bi wo na wo fa ti e ba no fi se no wo fa ne sika nto de akoto engine esin kem eno si ei sa na tie oni no kikiri o mo chat wa ha eno si ai we chie sika no eno di sika no mu 49 million ekoye na the way abroche for ni sika now sika 60 million what fed Richard so me now say wo sadi juju etete ma me no abrochira krobi to aso wo ya igbani a mabosom no wo mu di asem say ya wo gitum se sika no e wo ho na ko tua bi no what the for eti sama bosom na wo anwuna ma mu ho no so mo ka no kora wo epekum na me ka che wo chena me do pictures me be go TV no so any wo charts woni ma me chat ye Richard Zozo me se wo tie me a epe ovaw I tell you me say epe ovaw mo se mo pebre e na kwampone na mo didi nkrofo sika wo sa trete ma me so obeku no wo pewu am ye de wakwanwona akoyi wa yi me na me ka kire wo madam asembe na dia bre Acho me babe ma 12 years. Niema hoye basa. O babe mu 12 years. Wenti we ade ese wakata wanim. Uni bone. Brani shanti wan ebe kasanti. Na when you Boko my lady. ne ba sa no ma me no mabo abrewa na mane. Se on se akola de o kan sema ti na me pe obi a honhom wo wani mu obe confirm se de akola ne kan no e no kure no. Ebi se de akola ne kan no ti na ne papa we
oh no no deɛ no ɔyɛ fa ho no ɔyɛ bɛɛma no sɛ bia be ko bia no asa ye ka me maame na asɛmti akora no so hu deɛ ɔno ɔfrɛ me sɛ maame ka asɛm akyerɛw mɛka ye bi ku ɔse tam bɛn na maame no ɛde adeɛ ne maame ba kyerɛ ɔno aha yo Dr. Grofa transfer na deɛ gyegye ba me soso ye wi ana agya ne yɛfrɛ ne sɛn akora no aja ewi ana David abone nkoma kyerɛ na gye ama paa behwe se bɛyɛ ni watu ampa paa betun atu ama na no wadwo na saa bere ya wotumi yɛ fro nkrofo abro sande ya nsomu a wɔde wɔ ha bɛbrɛ ne maame ai ano ya yɛden papa ya ɔyɛ krono eniema yi ɔwai de di samara kɔ no ɔde sardine ɛna ɛyɛ ye mumusa no ne mpane namba no ma no na ewi a ɔmfa ne nkɔ hɔ ɔde sardine na bɛyɛ ade koro no yɛsɛ wodi kosi baabi a na ɔkra bɛfa sabre Dr. Grofa trust simaka krebi no menstrual disorders the entire unya mensa na uchiwe e radio so number no mi bia ni ato ankomo ne so 0244 59 65 3232 Grofa ye mojadru a aba o man mu a obi obanum bia wa dansi odifa ho obi se ne mani so breme enu Grofa mojadru no enani so breme hu biem enkane no me ho na me nsare me nan na ye titiriti menum Grofa mojadru no enani nyina akọ dware wie na me ho keka me dware wie na me ho keka Grofa mojadru no ekọ empompo ebobọ me na epai Grofa mojadru no enne bibia to atwa na de betwam eye menstrual disorders and man fair Dr. Mensis ye ba fia ne be ka che enu ama se ba bia ni ho anyankopon bo ne bonini na so anhwe yi a on Mensis nti awo betimi abo ye kan ye no omu anya kinye am Grofa mojadru no aboa wo mu efise ye ka se oba woto maame na so na so nga kusua anyankopon di ja okwan ba e 1 million wi so dom neto ne kusia be abeyeba sia be ma o se beda wudie num na hormone foforo be na e friend Mensis ubia doctor for atuni imbalance hormones esa emma onkosua to entuye enkosua antu na enyini ya emma wunyaba tim Grofa mojadru no se de be boa ama oba ne be kamu kakra bi enam mmire nti oba bi ho a o statisi obu ni sa wontimi ne di ice cream period no ato to na nim awo ne yabo Grofa mojadru no sa pain no ye pain na yie onu Grofa mojadru no eboa siesi oba ema bibia kama da bia ba yetu enua manumfo se mo amu use contraceptives e mo ho ban no na emom ya ben doctor na nkyerɛ de onu mogya befa enye sa enu a wagya Mensis ne ye kra no still na Mensis ne ma na wagya aduro ne no Mensis ne etimi sizi ne ma ebi okra so etimi twa wo onu Grofa mojadru no a beboa ama bia ye fine wo obi a wo sa problem ya your family planning Grofa kan ho se de be ya bosu bia obehu mogya ni oba bi wo ha onso nya ne Mensis a bosu me no de ende ema eba so a entwa num Grofa mojadru no oba bi wo ha bosu me ba ko bosu ye ne Mensis bosu me mienu obi okra yisi ye Rashid ko hospital ansa na yakọ ne pani ama natwa num Grofa mojadru no se de be boa ma oni paduan aye kama se de ye kan ye de yan kase kokoo e aduro no hwe TV so a aduro kokoo da ho ene aduro friend zain to xylem ene ye de afra ye go aye mojadru sonko ti se wo ho na so wadi so biriw wo ye adwuma saani eba e kase wo yoba ana bema na so wodi ade efre na tenka woni bia eyare hwe Grofa mojadru no se atenka ede ba bia eto aduro bia obenya Grofa mojadru ni bia ko say ye pharmacy heba drugstores over the counters ya kasa wo kasa enama eto aduro asante region ha de ba bia eto aduro bia obenya bi komisi heba wo mrom Angelus wo mrom
Apida Omrum, Dani Omrum, Colinak Outtown, Tauseba, Ubenya Biato, Tinatek, Sofu Life, Pure Liver, Buakwa, Habe as a for Poliwa, Ubenyabi, as a for him fear. Saxeba, Patas Blockhouse, baby, I was in I, baby, I don't be a two. Now, baby, I know dear, baby, a boy, Rabia, Ubenyabia, said a bebua, among Mojano at me, dear, if it's a Mojano, and to be near for Sunny Winnipedianma, and do a how and a bro. What do I go for my Gedrono? Who are now and now you titi. No go for my Gedrono, said the Bay Bebua, I may be a come. It drew and I drew a wound to me that. Minikotoa, who me abatoa, and go for my Gedrono, said the Bay Bear fine. Ubu one, Unam Yina, as a cron for a yabono. No go for my Gedrono, said the more one. One go for my Gedrono, a voice you, Emma Winnipedian air come. Tiny drew and a joke now to me that. Said one go for my Gedrono, said Amatumiada, if you say and now way a draw, Adrianitua, now won't mean dear for my Gedrono, said the Yabi, be a bear come. And Pompono, a bow, near pie, a bow, near pie. Mose, and now green light, Ubenyabi. Tachimai, I be below depot, Ubenya go for my Gedrono. Takwa Nipistia, was I be drofie, Ubenyabi. Bogoso, unique heba, fine or Takrade, answer, go fine or Elibo or the low go fine or ho. Kekos Boachiasa and na pena Ubenyabi. Mankasim Association Jeff for Ubenyabi. Widiba Bisaradi Heba Ubenyabi. Wa Ubroni and 1,000 pharmacy. Tamale o PK Gombila. Ana wa Santa Region had PB etu atoma. Komisi Heba ho Umrum. Angelos Umrum. Dani Heba Umrum. Apidank Umrum. Colinak wa Arstown. Tinatek, Sofu Life, Pure Live, Buakwa, have made was suffer. Baby, a 12 drobia, Ubenyabi. It's friend, the last time, nature will be a dronibiato. Zenami Kaka. No, Nini. Now you don't say by you at the enemy. Also, the mamma, a floor, Medana mate. Uda now say, so, dear, what's a dear? A boy Medana, no, a befell. No, no, dear, call a baby. A hen or demoko. I are a cataman. You baby cry or it's who baby, when any other who saw do call baby. Only why? I knew a niece. Oklahoma, I mean, who am anybody in a mount. I knew a sister is the Murphy. Hey, what do you have someone a move? Murphy, I know you, my papa. Moka chiri onu so ye ba ifo ni bi memo tirinko mafia no wababu bo ne ma nyina ase no we se ni nyina nti e ba mu sa no abobo plate ane ene bie mu so ye den ebo we fisk sika yeso utimi ko obi fie yeso utimi huri si obi fie ane no so honhom no na tam ko si wa na wa na akọ ye nyina ye tie sompa oka de se we will see hana I die na ba kona se dan ya tuma e weda wuram so ebo okasa o ma me kwan foforo nyam de wuram ya tuma otumi kire o kwan foforo no wura obi dem ane and yes we expect obebu waye enti we no ememu wansia why are there una atoso sen kakola kama pa uko school uni made wabon sasa yayi na adwen na ne asiso de frag ya wom enti kwasi asam nko ano mbem na ye ade uko school so wabon ane uni mu hu na se ugina sei pieces na anyway de ko gina ho obi wa body say ka ugina class 2 abamu akama sei say ya no credit ya na me de bi o wa nkeka person obeka yenso yenye magic se bibi wo ho na person obeka me nya magic yo
Your Brema UGC. Ehho ne ebutu. Safuni Road. Ye wo ho. 0241449191. Express Group. Ye kwa bruchiri sisi e. Say ye kusua de. Scholarship. Ye ko pesika. Ubeji visa. Ye nyina fi ani nchirim. Me pacho and Express Group 0552822787. Bibini Toma Plus. Also do papa. Also tanfo. Ye ebetu na se. Obo ano rew. Ebeko. Ayemukuro. Kwa jibi. Aduani tomu ana wo. Na ye wo ya. Oje ho anya. Kwa jibi. 0541337810. A bishop wana. Apembrande efie ni ho. Nya odi gu ko. Do de to nsa. Ene wo de send ko mu ya. Waso. Ene men send. Efese. Ebo no so kra 5 cedi kra. Ubenya bi ato. Astam room. Adisha market echi. 0598585219. In Health Medical Solutions. Ye kwa Ohima detergent. Ye kwa GB. Ubesi ubani yema. Ye kama. Ubadai. Ino ni die. Se twem. Tabita. Ayasabia sronkon. Ye wo ahunju daban. Ye ko hosisi ye. Sanu na yo titi. Ye ko se ye ho yade. 0260196219. Edusana. Osi madansi ni. Pa chokoko. Afifiri uto. Atiagu ko. Ni nyina beko. Brayo mu hawo. Ebe bakama. Edusa malahe. Ebe tu malaria na typhoid ni. Edusa ointment. Na de atwitwi. Ene de odi diabetes edo tatashi. 0500110115. Lawson. Delay my capsules. The Virgin Doctor. Papa ya de say. 25. Lawson law care. Ebe ma malaria na ko. Me pa cho Lawson eba me sha. Etu malaria ni nyina. Lawson nu panyina. O woni nyina bi. Bomodi aso no medin sa wo so ntu nyare wa mfiri wo. Na ma be ma nyina say prim. 0242133577. Diamond Scientific Research and Alternative Medicine. Omnom di donek eba me. Ye ko jibi sesi e. Be ma wa ye mre. Eye duro. Aye fomfo. Ebe mu aginam. Esi ni trase. Enye duketwa. Me pa cha wo be gina wo na so. Ema una di ma ye de. 0246727677. OCP Ghana Limited. Ye kwa jibi nsuo to. Ananu nsuo to. Afuye na duro. Ubedua to so de. Ye kwa jibi. Enyema ntete wo. Ye di guso. OCP 1515. Ebe ma na OCP 102010. Doso. 0555909437. Edutwimwa. Mami o ya de se. Titi eduro. O ya eduro na che. Emeni dani. Owonro. Brayemu hawo. Ni nyina bedwa. Ayemutim. Kono kwa jibi. Edutwimwa malames. Ebe tu malaria na typhoid. typhoid. Kakra bia na wabre. Kono kwa jibi. Wapono waposo ojo. Kwa jibi. Mankapo. Ebe ma be ginam. Edutwimwa tonic. Ebe ma be hyehyɛ. 0599415191. Akoda abije fra pama ye. Wo bon sra wo se de hanso be frem. Ye hwede obetimi ayabo ante papa so lebra na sister nko 20 na asem nya no kwa no nko. Yenina ye tie sompa. Madam, ewie te say. Me pa cho me hoye. Ye frozen. Me dey Spendilab Johnson. You ewie. Me pa cho me run an online restaurant. Me ye breakfast, me ye lunch, me ye salad, and I me natural fruit drinks and so. Ye office delivery, home delivery, and I pick up on so. So wow baba bejin swa. Na wie ya besra e bia na do na. Me pa cho me brew salad. Me ye salad package. Any fruit juice na msem de brew me maame. Ya me shira papa. So wa dwene me ho sa. Ewrade nchira why. Amen. Enti Neska no nya ya wo de yeden. Wo fa wo de yeden. Kobogi. Wo di kobo game. Sister, yam fa bibia nto cha kola bone so no wo yaye. Because game ni ade a wahu a no so be ye na e ma ne. Yenina ye tie sompa. ABJ. Grace. Ya Grace shiam kwana no na je salad no. Ka ho Abraham pade konde. So mama me dance. So mama ensem bi hon mo a. Ya na ayete se dayeson ese enwanwa na se
yɛnyini na so no ene de wiase ehu so maame wiase ehu yɛne yɛne nam ho ayɛ a yɛkɔ bɛni ade dodo ano abayifo ɛto so no womfa so no wɔtwe anim sɛ ne misi a metwe anim na ne meka ne sɛ ade na nipa bebree wɔ abusua no mu na wɔbɛ pointi nipa mmienu pɛ ɛne na yɛ me na kakra no ɛna sɛbe o ɛyɛ efie agyapade a abrewa no menim so ne nete de a wɔne nete wo so te wo bi wo maame so te fie obi wo ware wo wo me ne nyina wo fie ho wan ko okru fie ye si tu na kwa ni okru nkon ko bra wo de wo te fa ko na wo ayo kafra ye wo kru fie kafra ema wo ni ameka ne se edru pempenso bi a ebeye din so beji bibie die akoda ye wote wono mu me hwe ne sa wo ye bold so mama akoda wo se so timi ko school wi ahun adwuma ye wo beye ne mu nyim akura wo se no awose kura chim so mama ye die exchange so mama ye die wo mo gina ni wonyam na wo de we no ama no so wonye ne mafuru nko a akoda sema ye afese wo ka no so mama ye afidie so die enso so no ye nyina chinyi bibia timisi ewiase ewe bibia timisi enu te se maame no wonu ankasa ne maame no so ye ready se ne ba no e kan se ne ye kan maami obeti chese sompa de ko akiri obeti chese ntino ne wo ya pa eba mu de pa de ne me pena se enti maame ne ye kan se wudi friends tam ba mu ebire so no wakwa no tum ne wafire woni ne wasi waso fi se ne eba no eso so mami me da se David asam no no kra e koso ya hu bia ya tibia ya o kanyina matibi bi no kra na nipa mfon kwa akra no unso 6 boys de be attack no sa no kra bibi Yenyina ye tie sompa. Enti ye sanu furu a wo adi akire nyina ye homa na. O se adi anim guase ebe bre ne maame ne papa. Se o ye be ma na se ba se ya. Wawu andigye pa de wo nya bi da. Because they say ne papa dio, ne maame dio, e spirit. Oh, ye beti ma buna so wasan aye aha enti ya kan no kre say why addicted enti yam penny pomasi bra akra wei asem a beto no na ebe ani nuanom nyina abusuafo no okura star bi eno no mpese on gi finish enti sa star no bi eno no mpese on gi finish enti sa star no ze MMA 6 ze MMA 6 die apla MMA 6 one now we are 4th enti oh ye can say no ablewana ba ye dey FM but even kwala no amu no abusuafo no mu no ewukuoda edasronko nyankopon twedi ampon wode adome no mi no ene me no di nkomo semedu per 10 minutes menche kra na sede amanfo eka 3p ho asem kire me nne no masokra bu mia me nuanom presenters fo ni bi enya asem ketwa say mama ke 3p na kama pa already ya kasi ya ji atum medofo edro we ye edro na se betena se a ye ka ho asem se ya wadwen be osese bio e bi emfutro bi eni etu agu ani nanso asem pa eni ye ka kire wo P3P garlic mixture na enom ebeboawo amwapom de ho nsem no SCP na esita eneme na okasa afa poor blood circulation ho emoja endi emu afusane yie we ka say oh
na sɛ mogya ni mu afurusa no yi a wobɛdɛ kora wahu sɛ wode ɛnyɛ hwee medɔfo ɛyɛ hwee nsunsuanso a de bɛbrɛ wo no ano wɔden paa gyeɛ namba ne frɛ dɔctor sisi a yareɛ bi ahyɛ wo so akyɛ a wako a ɛnkɔ ma yɛni nkɔmmɔ na yɛmmoa wo na yɛntu ase ɛma wo yɛ namba no ɛyɛ 0248 92 8824 0248 92 8824 kai sɛ aduro no ɛyɛ 3p garlic mixture yɛka sɛ blood circulation a ɛyɛ nyame ɛna abɔ ɛde ama nipadua no yɛwɔ car yɛwɔ engine ɛne yɛwɔ petrol anaa diesel sɛ car si hɔ na engine si mu a ɛnkɔ sɛ car si hɔ na diesel anaa petrol ni mu a engine si mu nso ɛnya ahoɔden ɛnkɔ because sɛ wode petrol anaa diesel no egu car ni mu a ewurawura mu akɔ engine no kɔyɛ nnwuma ɛwɔ sɛ yɛ ɛna wotwa steer na ɛbɛyɛ yie wochange a ɛbɛyɛ yie tire no nso bɛtwa ama car no atumi akɔ na wotrɛ ma wabɔ mframade saa nipadua no nso teɛ nipadua no nso nya nso bɛtumi abiwa mu watwa ahwe ɛna ɛhɔ a na ama wɔn ase ataatai sɛ mogya ne mu afurusa no yi a wɔn ase taatai wode nsa mia na atom ɛhɔ a na emu ayɛ tofo sɛdeɛ fom ɛbɛboa wayɛ kɛse bebree bɛboa wayɛ kɛse bebree ama na boro so sradeɛ ɛka ho ɛbasa mogya ne ntimi nu mu afurusa ne ɔbɛbi hɔ no ɔsɛ me deɛ me akani ba ma wei me bɛdidi ma no mu nu ayɛ sɛ tɔtwe maame ɛmmoa sradeɛ nko a kwakɔfo ha bebree ɛna de abrɛw num 3p ɛbɛm wayɛ sɛdeɛ na woteɛ na wonwo yɛ na woteɛ na fɛfɛɛfɛ kama obi kura hu sɛ wawo 3p adawroma ɛbɛtwe sradeɛ no ɛbɛyi wo ntiri mu fin nyinaa ama mogya du mu afurusane ɛduane kakra bi abɛdi bia na wame na wayɛ okay o mɛyɛ kakraka ɛbasa mmoa ɛma mogya enu mu afurusane wotena fa akocha ɛwɔ na wasɔre na watrenten wo namu kakra mesrɛ wo gyae sɛ wo ma command ama kɔfa we bra agosia kɔfa nkyerɛ ne brɛ me wɔde ne nsa na ɛkyerɛkyerɛ wɔtena 24 doctor ayɛ krado sɛ ɔno wobɛdi nkɔmmɔ afo apɔmuden ho nti mfa wo nsɛm nsie frɛ sisi a nini nkɔmmɔ nyankopɔn yɛ adom a 3p garlic mixture dasene yɛno bɛsɛ de ahyia p nyame onhyia akwan bi so sɛ akwala no we ni die we sei ɛnyɛ sɛ onyini 6 years ne 2 years bia ne de ma no ɔmu de hyɛ mu ma no abra yɛ dware no ɔmu de hyɛ mu ma no abra yɛ dware no enti yɛ bɛsrɛ sɛ awofo yɛ momma asi so mo wo no maledi sɛ nya abro ne bɛ ya wa wo ba ana awuntu nana wo sɛ na no wanyade na afrim na wanyade na afrim ana mo hwɛ so sɛ mo nana mo dwa na mbaka nhyira smatoro so no woyɛ yi a ebi kan akola maledi hwɛ asemo kan yɛ me ya ne sɛ sɛsia ba bia aduroi sɛ ɔno nanim gu ase kra ne maame ne papa anim agu ase hwɛ sɛ na ano ne wɔkɔfa pragia yi ne yɛ buni ɛne yɛku na nka yɛku no onuru ba bia so ofuma nya yize ɛne ana maledi meka no so ahu ɛna da bia maledi ana meka no wemu na yɛ adwuma sɛ wo nsɛm akɔso na hwɛ so anhwɛ yɛ no antima nyina fɛ no waduru ba bia nsɛ sɛ wokorɔ maame wagyina ne gidie mu on de nyame asɔfo nko an wɔte wo nka na ɔde akura yi kɔ ti yɛ bɛsere odifo pa wadi onya beduru pɛ ba bia de no maledi ana mepɛ ne sɛ ɔmmɔ na da ne nkɔ na asomdue kura amra pani wa fɛle unana sabi woyeye bi bɛka wo so ugu nanim asa na wo mana sɛi maledi ɛde asɛm na ɛkɔ so yɛ kan sɛ kan sɛ nyina no maledi wobɛkɔm so no na ne mani bi wɔ hɔ a ɔpɛ ne ma no asɛm maledi saa na asɛm ne tie wo yɛ kan sɛ ɔpɔ ma asɛm papa yɛ wɔbɔ mo ho ban sɛ nyame bɛyɛ adom no bɛyɛ yi onim akora ne daakye maledi akora ne ka sɛ mɛwie sɛsi na doctor abam wɔse kwan ho fa so ɔmu tuo no ɔmu kɔ no wa musa no mame ka nkyerɛ wansa maledi wɔse maledi wo de tie wie na me nsɔre a wɔse ɔmu de praye tenten na maame ne tie ne mu na ɔno ti vivi na ne maame ketoa ne teto yɛkro obu kwakɔ akti obu kwatu maledi asɛm Kwanye tuo na ekwe. Ebi before the ankwasi asem nko. We kra ba kombe ko na psychiatric problem. Challenge bi na wanya. Ene ye tuo ne ye ko ne ye de.